Ichiremu ewo Ghana yemrahye ebedwefie ene ensema hudro pinana ekoso wo wa ne edimu akoten ayewo ni munyamfo aka no foriata ewo Ghana yesana hene ampenifo bi echiremu se wo mo ne homodin wosikasemu ente wo se ni manim ya mampenihwe na tese wotimi eyi ne di eji ne di brefi ne sem na yedimu obi obetimi aboa atoto wo Ghana sikasem eye mrahye bedwefo eguso a wo mu bubu sa ensem no ho na eni da kopiemu ewo ye mrahye bedwefi a afi ya hyese ana mrahye bedwafo miense bi wo mu ya asodin anatse mrahye bedwefi wo mu ko enkopiemu wa woni monyamfo Kennedy wo hene Japan a central mrahye bedweni na wo ka ehu ebie afei so woni monyamfo Henry Kote wono soso eka hu bie sanso ana domi kwabenya mrahye bedweni ma me Sarah Adrosafo wono ka hu miensa nipai na wo mu ko enkopiemu ewo eye mrahye bedwefie ne penifo to nsa from se ko womra na womumeyi omo ho anu ne nti a womatena fie amanabru enefu apolipoli edunum ekwawiase woni monyamfo Kennedy wo hene Japan ani woni monyamfo Henry Kote ane kokopie mu wo ade wo manudi nsem nyina kwakwato dwa ekwawiase na ma me Sarah Joseph ane etwini wo bebi entwe ye twina etwe wo wa na tse waba na ode asamba kwa betu dwa abefo ntentan kase so no wokọ ewo mu anu odifoni abeto anu okọ na tse adihye so woni potem ebi mu bonu kwadu ebu mu su chemse mame no yentu ye boase ema no ekowi se kwampo na tse asoye awoda no gender ministry ewo sa ban hwe agi efri ni sem de mo bi ehwe ekire ensem no koso ana enata mahye bedwafo kokopie mu mahye bedwafi a wo motena se ebubububu nsem ana ma me Sarah Joseph woyi nanim epieye opie pe no wode nsem ahudro pi atu dwa wo kyerese adihye wo mo ewo ne peso so ye domi kwabenya peso so no wode che pie sie pa na ekwa mo no chem so wakoya wasamba waba bedru fie ene onipa wo kokokokokra fie ni fie eyaden ya wo besabo echi nti wabai de wo hye wo mobo pa se empumtu a wodro na ekoso wo mpotemu a oja wo ekoye no ba beto so ama domi kwabenya empeso so asaso egina ne naso eye papa eka obi krama nanu kwesi ada woni adehye a wo mo ewo ne potemu ebomu ye wo sum kese pa de na se chinchirinche ema twedi ampo asa na se ana wode atu dwa wo chem se waba no wode nhihye ya wudro pi na bebi ebegu aponso wo bebo ne ho emodin ye pa na empumtu e wo se koso ewo ne mpetem ene ne peso so no etimi akoso amadehye wo mo ewo domi kwabenya no wo mo so etimi akọ enkan Mechia constituency for as the member of parliament. Yamiadu Mababidu and Amaba chamber. So yeah, the reception has been good. Yeah. I'm now back and back as a member of parliament to continue my duties. And so today's the first day and I'm hoping that the subsequent weeks are going to be good. Thank you. It feels good to be back. That's all I can say. Abusiani ayama me Sarah Adrosafo domi kwabenya emrahye bedweni yatwa ensem ne swam Professor Samuel Kobna Enin aye wo Ghana kuntabufo penia wo bon ho emodin ye pa wo ye government statistician ebani kuntabu a wo mfani agro wo nukro ya ene population census ye kinkan nipa e wo mu wo di enim ebon ho modin wo sanso aye professor of economics e wo University of Cape Coast no e wo mfinfini mantemu Ghana wo peni akasa edin sembia tudwa na wo kyerese ene hwesi di na ho de wo fom ye papa ka ho be ma kyese wo man ni mu aye de niam bo kwa ni se ekosoro ana wo traso wo kyese wo besre panse penifo hwe na wo mo entutu wo mo niam ye mfa niam ngu aposo enye sa se ne se di na ho de ekofom no ebeto aso akofom sa na ekofom nyina so no na kyese eniam bo ekosoro ye papa wo to ne sem so ana wo twem se wo mo hwehwemu kakra wo maye no e kyerese se yan hwe ya ene edwane bo ebekosoro akosoro a sanso na hyenti abo se yatuma ne se yatumu afe ensuo ene empofango a wodro a ebo ama oman ne etumpo no ne bo ebekosoro ye pa no chem se busumi etwemu eya ahini mi busumi ene niema ebubo so enyina no ebo no etimi kosoro be se wo ha enchichemu aduanan echimpo enan 40.40% ana chese etimi ekosoro a wo achose sianhwe antutu niema ye afa bibia ngu na apumu a
sɛnea nneɛma ɛkɔ so nsa pɛpɛpɛ ana kyerɛ sɛ ɛkɔ so wɔatoa so ana wɔkyerɛ mu sɛ nneɛma boɔ ɛbɛkɔ so anaasɛ yɛbɛtete nneɛma so ama Ghanafoɔ ho atɔm no wɔse ne nyinaa ɛgyina sidi na ahoɔden ɛsoɔ sɛ sidi na ahoɔden ne gu so na ɛkɔ fam na ahoɔden ne kɔ fam ɛne ɛkea ne ke nneɛma boɔ ɛnso bɛkorɔ soro so sɛ mpanyinfoɔ hwɛ ɛtoto wɔ manamɔ yɛ de nneɛma nyinaa de agugu apɔ mu na sidi na ahoɔden tumi ba so na ne dollar no ɛtumi bɛgyina ne na gyina korɔ ne no ɛwɔ tipɛnso a wɔ gyidie ma pa sɛ nneɛma boɔ bɛtumi aba fam ama Ghanafoɔ nso so atumi ɛho atɔm Professor Samuel Kobna enin ɛtoa ne nsɛm so ana wɔkyerɛm sɛ wɔbɛsrɛ paa ɛsɛ wɔsa aban hwɛ na wɔde ne ntoma ɛbobɔ kooko ahodoɔ a wɔn bɛtumi aboa ma sidi na ahoɔden agyina ne nan soɔ no wɔde ne ntoma ɛkɔkɔbɔ wɔn mu nyinaa dea no na wɔn kɔn ho ɛbom sɛ wɔn mu pirimpuntuo ɛde ama ɔman Ghana kɔba ne sam wɔman no ɛbɛtumi akɔ so yie sikasɛm ɛbɛtumi akɔ nkan na sa nkɔba ne sa ne yɛtena se atwitwi yɛn nase na adan ne dan nyinaa yɛde soboɔ no ɛbɔ yɛn mpanyinfoɔ a wɔn adi yɛnim na mpanyinfoɔ so tena se ɛyɛ hwɛhan ɛtu anamɔn bi a wɔsisi di n'ahoɔden ne ahyɛ se yɛ ɛkɔ fam no ɛne ɛbɛkɔ akɔ ɛkɔ so deɛ nneɛma boɔ ana ɛbɛkɔ ɛsoro. Relative to last month that we saw about 90% of these items recording an increase. This time around for October 2022, it's only one item that did not see an increase. What that means is that all 306 items saw an increase. So there are two things. One is whether increases are happening, and from the data clearly increases are happening. And the second one is the extent of the increases and the impact on the consumer price index given the weight. So 306 items are increasing, but out of these 306 items, we try to look at the top 20 items that saw the highest change. And we all know or expect that of this top 20, we are likely to find diesel and petrol as part of it. And indeed, diesel and petrol saw the highest increases. But if you go through the items, their contributions are 0.2% and 1.4%. Whether we've picked or not, one depends on what has happened, the items that are going to be affected by the price increases that we've seen from a petrol, a diesel perspective, and the length of time that is going to take, whether it's short-term, it's long-term, or there's a lag effect, and thirdly, the effect of other policies that are going to come through. Abusiani, Professor Samuel Kobna Enim, Professor of Economics, University of Cape Coast, UCC, Ghana, and Finfni Mantem Emu. Yatwa ensem no so wo ensem foforo ma ye bepie mu ewo ye mpotemu na ye de ani achire mu ewo achem apreku eno ewo denchembo empeso so epoye mantem na adehye wo mo ewo wo mu twa jadwe ye papa achire mu se wo makwantempo atete apansam year of fruits no wo mu chese nke bi ya so amuso so ekoye ya anaban ayi nani ti akwantempo a wo ho no atete apansam ye pe nam so ema adehye wo mu ebre ye papa panti wo mu sraban esese ne wo hyase anu wo ye wo makwan amom no wonhwe na wonto aso afa wo contractor ni anu wo da kwan ne so no wo mu panacho ye papa se wo mo ne homoden ese nkitahudi a wodro wo se koso ewo ne aban ne enche ne wo mu hwe se betimi akoso se ne bia ekwan no beba betoa eso adehye echem so bepie mu ewo ye denchem eboa ekwan ye free okumani akwakosi apraku no wo chese ekwan na tete apansam ye papa eka hu bie ema wo mo bre ye pam wo chese adisuafo ebre afa adwadifo ebre sanso anekuafo wo mo mpotemu a wo mo kokodo ete nobai se na ebe ya ko wo de nobai no ebekọ na ne wo makokoto na sika wo menye bie gu wo mu botom no wo mo so bre ye papa ni nyina ne se ekwan na wo no enya de a ekwan no ebo wo mo wo to so wo chemu se na wo contractor ni wo kwan ne so a wo ye adwuma wo ma hu ne ye ana ogya ye wo mo ehwehwe mu na nche sikasem bi ekoso wo ne aban ne ntema contractor ni chese aban ne ede ne kante wo sesa sika ne saka ansa na kwan wo betimi ato so a wotimi ato so enu ti wo mo sra aban ne wo contractor ni pa esa ne eda wo muntem bia wo mo hwe ne wo mo nka se ne be ye kwan no wo betimi ato so ebra de hye wo achim apraku ene ahenkan kasiebo etwetwe nkomo na wode atudwa wo chemu se wo bepie mu e wa apraku ne efita apraku a edi kokosi breku ekwan ya wo ho no wo se kwan na atete apansam eye papa chese kwan de wo hia bubro na atimi ache ne ti wo mo sra ese wo contractor ni wo mo ne homode ese wo betimi aba na kwan no etimi aba beto aso se ne be ya adisuafo ne akuafo ne adwadifo wo mo potemu
mu adehye ne temamufo nyina wo mo so eho ebeto wo mo Yes, contractor no ne aban say ye panicho ye hu se wo ekwan no so a wo ye aduma no nanso fi apreku kobreku no de asai kura nti wo ma ye ten maye ye ntimi nkwa asori ye fa moto kura na no ye de me kobo nsum se kpu nti yes aban ye ne contractor no ise fi apreku kopim breku no wo ma ye ne ntema ye panicho ka chen contractor no say o ma ye kwan pass information no ofio akọ breku ye ze say esunu jiri kura na ho no sun kwan ntimi ntwa agodefu kwa ombedi wo kwan so kura no o mutun ye omukugwa ya be se ya ha kwan no bisa sai ye rekoto ye contract ye fa abanyani awuguso a ye tuwa na mo akokofodua road engineer o hwe the whole eastern region ha no ma wa ba wo beja atuma omuguso mo ye ba ti sia na ye be se enkoso wa e man ye be se omunkoso no mo ye ntenta because sia nso yiri a ese ama aguadifo no ntimi nko sisikase mbi so na enko ye onko aban no na aban no moa sisikase no nko ye na contract no sanka ne sika no ntimi ye kwan ne de mpanifo atuwa na mo ne asam no man tito no akwata pm yehu se contractor no so abakwan no so oye na mum ya de srede an se aban mu mpanifo DC na PM no mwa na sikasem no nkoyi na onye kwan man Abusia we ya dehye wo mo ewo achim apreku ene wo denchembo empeso esuom na wo mo kasa wie yepe ana wo pani edi eda so ene nana obindicha wo toso baako no eye kontin hina wo potamo ejina wo di kro nana ata anamu edin sama hodo atudwa wo chemsa wo contractor no e wo se wo mo bona baso ye pe se wo bona ho moden wo hye kwan na senate so ogusu a wo ye no na ne niema e kon kan ye papa panti no se ne be obetimi awie kwan no ama de hye ho atom no wo mo srese sika bia wo behia no wonko na wo ne aban ne twetwe nkomo se ne be anesa ebetimi aka sika ne fisa de hye wo mo ho no wo mo bra ye papa wo ato so ana wode enase ema assembly member wanukro ya esanso eye presiding member ewo denchembo empeso so woni monyafo Kennedy Asante afesu wasaso edinase chinchinchi ema Ahenkan FM awochem so efiti sa Ahenkan FM ba ye ebehwe kwan no pe anane o contractor ni ebegina so anatse wo ye adwuma na eye adwuma to odidie mapa esa ne ye yasa tietie chawchem atutu ya namo abehwe kwan no contractor ni wo besanso ba abetwa ekwan no so ti wo musre esa ni menimi aban ne hwe na hye bia wo so odigo aponso no won fangu aponso se ne bia contractor ni no ebeba betwa na adwuma eso ne di kan be da brada asane ada Ahenkan FM so asa papa ba mi tie bi no otua na bomba e fa yen kwan ho a betwitwa amofra ko school ni ade anche bia na abansum enti wo ye bedu aprekuya na ka fia ko breku no no ya sami men ya Kennedy tu ho na mo isi won atwa to be ya ko dubreku na bom kota ne de bedu ha ne fia ko no won ayama wodo won saka na bjem se ni nyira iska samti be sra banse o mpia won na enwi pemaye na akodi ama na tuma boye because fia ko kede fia ko da edem na ne be ka na sa Ahenkan nya min hira won papa because no far ba nyina fi won asana DC no ni ade nyina bam etimi sanka biu e ba san DC ya ha no ona boy ha no won fa nche because won nyina hu se de mpuntu papa yadamase ani aye kontin hini awo achim apreku denchembo empeso so nana obin dencha nene ana ebusia ye ebusia ye jina na ani so ato enkra Ochimai Development Association aye ankrankraku aba ebepre impumtuo ama ochi emai enti we obi a wochimai impumtuo da wakoma so ye papa impumtuo so de e wo se ye nipa bia asede enti se ochimai impumtuo eda wakoma so na be se ochimai etumpon wa ne obeye nie wo beba Ahenkan FM ya so ye ha na wa ba betrodin utrodin wi anu wetu ya 10 cedis afebu sumi bia no wo betu ya 10 cedis ne aboabo ni nyina no ede apre empumtuo ama ochimai ne ochimai ensusu etimi etumpon enchechemu bia simidie anu afre empenifo ewo mai so 0594 467029 0594 467029 na ni mpenifo atwetwe enkomo sa number yi kuro ya aya mobile money number nti usika no wo betimi ade afa so de fa so na ne wafre na nsem bia wo ho no ni mpenifo aka na tse wam so ahwe etimi atro wutin afa ewiase adwadie
ate se kanea na atwe kronkron kan ho asem no wo didwa wo ntimi ntina fa ko wo didwa wo ntimi fa ho nkohi tanya de a obi abehu na mom wo didwa wo se o mama nsa nyina ate ese wo didwa na niam a wo toni bi nie na te se wo mehu niam so a wo ton se ne be yekoba ese obi epesa de kro ni bia na ne waba waso ye wo aba so aba betobi kanea ne yen so mfansi dem emfa kentan atas na mom ye so a fesi beposo anase kane adua so ne nhene wiase afa na nyina wo bia hu obi sa na adwade ne ensosote afa wo enkra bia wo pesa woto ema mansa nyina te ane nyina da eye ahenkan 93.3 FM eso ye boma aso empempem ni pampempem ana etie yen ya enya sem kintantu dwade no ye bonwu dawura wo faso de bubruja ne nyina da ebegu botomu nkra no so ye to a aso empempem ana beti bie ye hyehyɛ yeso de kama ne ebeboa ama wadwuma etu empon eno ana ye de ema wo enti free marketing manager e was 0244 290093 0244290093 na enkomo twetwe no momfa enhyehyɛ so ye hyehyɛ ye no aba ese ebeboa ama wadwuma etimi etu empon afei abusua ye toa ensem no eso ebusia ye toaso a ye tufa akopie mu ewo eye Malawi wo man nu emu na Malawi mu oman ni mu anene kokopie adehye wa ma paila ye papa edwale ka hu bi kura ema ekoku awodo a Malawi kuro ni ehu ehia wo mo amamu ekoso wo ehia mu ye papa kra de atodwe chemu se ewo se wo mu ti wo mu egu monten so na wo ye kire wo mutimi ye bi papa ma ban a wo Malawi susu hu se wo mani abre ye pa na ne ntia wo mu ye o ye kyenya no wo mu chemu se fango ho nsensem atoba ha ewo Malawi ekuro ni mo afa wu ye nu kra so everyone wo mu dan ne dasit ne mo kyesa amamuo no emu ayedin ye papa nti wo mu so be ye o ye kire se ne bia ban ne ebehwe atoto ne niema eye wo mpanifo atoas no wo kyem se Malawi kuro ni mo ane bia se na wotwemienu ntem nie no enipa bebro ha ne ekire ana ne wo mu eprisa eye fangui wo mu sabeka bie enti ukopie mo bebie miaye wo mu tonton fango petrol ni diesel ewo Malawi kuro ni mu de na tse nipa abodompem wo ye pa wo bia epe biato wo bia pese bi eso ne so ne nyina ne se fango ehunsem ayedin ye papa wo mu nya bi mponto ana wo mu de aye wo madwuma enti wo mu sra ba wo Malawi ni se wo hwe na won kika ne nsase wo ma ne nan mo ne to se ne bia fango no wo benya bi ewo Malawi na ne wo mu de di wo mudwuma ewo to na wo chem sa wo be pie mo Malawi a eba ne fango ehu ensensem a akoya din ye papa nya no nko a wo chem se nyinam kanea eno nso so atoba ha na wodi to dwa no wo che se niema nyina ne akoso Malawi a ama wo masetema ye din nyina da wo mu chem se dollar no wo mu nya bi wo mu potem wo afei susu se wo mu nya krompo a ne bo no susu wo suru ye papa ne nyina ka ho ama wo mu sikasem atoba ha sikasem akofom eye papa no wo kire se wei amamo ye koso wo Malawi wo mu so wo mabuo maya amamo ye koso de nya de wo mahu bida amamo we emu adin ye papa bo nchem se ade che se nyina na ema bo okosoro ade ba kwa ne bo ekoso wo Malawi man ni mu pa ani aduane ade hye wo ho chem se aban na nhye antoto ne ema ye pa de a ani wo ye che wo mbe ye bi ade etia ne ye papa se wo haw ne atete a wo mu na mu no enya de wo mu tena se aye hwe han masa wo haw ne atete no etimi akoso enti wo mama aban ne nefua ne poli dunai na wotwemienu ese won hwe emfa ntoto ne ema ye enye sapa de wo mu so betu mu agumonten so na wo ye kire wo ma ye ne kase pa ede a kire aban no eno na nam so ma aban wo Malawi enso de atodwa wo chem se wo besra de hye no ese wo mu hwe ne wo mu ka makoma entu wo mu yem wane na aban ne mpanifo wo mu tutu wo mu ne ema ye se ne be ya wo mu hu so betimi ato wo na ne sikasam atoba ha no wo ma boaboa no ama sikasam enso etimi agina braniti enkosese sa nefua mienu na anase nefua eye edu nine na watwemienu a wo mu ade ama ne enso no na watoto ne niema ye ama se ne ade hye a wo mu ewo Malawi wo mpese wo mu hu oman no wo mu nsusu etimi hu ama ye asumdwe mapa atoto akoso ewo Malawi eman no emu
Ebusia ye gyina semi so na ye de anopa no sia kase asamufo se mukrogen ama ye no ye di asi anasipiesie enkoma so wutie bie sanso ana enanu pemi producer wotena afidie nechi echinchi mefidie de fruma eba me eye kwabna akim afe kwame asante ena etwame eko Facebook kama biliman eye technician on duty me so meje pini ebekinkan kase no medin ene mame ekia chanewa Kasiebo na si yesi ha echia mu pii